Mɛsɛn ma wakɔ aba ɛde ba Attention TV so. Subscribe to YouTube channel, follow Facebook, like, comment and also share. Be the first to get the videos. Na notification bell ɛma me. Abusua, na nyansa kyerɛ me ɛde nsɛm baako mmienu yɛ abɛto dwa. Ɛne deɛ, sɛ yɛkɔpie social media baako so, ɛyɛ TikTok deɛ a, na wɔn a wɔ trend apart from Poyoyo ɛne Sarah no, ɛsɛ wɔn na wɔn trend ɛne Maalinda ɛne Queen Afia Schwarzenegger. Na ne nyinaa ha ɛne sɛ sese ne na yɛnim sɛ sese ne ɛnam so ama Queen Afia Schwarzenegger ɛde ne adopted child Nhyira asan so akɔ baabi a na ɔwɔ. Na ɛnɛ ne nyansa kyerɛ me aba abɛbɔ Queen Afia Schwarzenegger akyi papaapa. Eyi a wɔkyerɛ mu akyerɛ sɛ ɛka mi akɔyɛ sɛ efie bi atwa mu no, yɛte sɛ Afia Schwarzenegger, allegedly sɛ Afia Schwarzenegger akɔ Bible school. Na wei ana wɔ nyansa kyerɛ me akyerɛ mu a ɔwɔ Afia Schwarzenegger nyansa papaapa eyi ɛwɔ nsɛm yi a esisi ɛho. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie nyansa kyerɛ me mba. Wagya ɛfia na mode ba wei ama no. Ɛf aboa kwasiaba gyimi gyimi gyantere ne tuutuu ni ba kwasia wonim nyansa ba dɔnkɔ ba wo afa bi ahwɛ wo deɛ na wo tete no na ɔmo te sɛn. I've got 21 years children who don't sleep around to eat. Ɔsi ayɛ a wote hɔ nom ɔyɛ ata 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 sɛ ɔyɛ ntoma nka ayɛ afrateɛ lala so lala lala so lala lala so lala. Afia, wakɔ Bible school pɛn, asua Nyame ho asɛm pɛn, enti ka obi a wakɔgye nteteɛ ɛwɔ twerɛsɛm no mu no, nka ɛyɛ sɛ oyi obi a onim nyansa a nyansa kasa a ɔte. How dare you question my parenting? Wo Linda, how dare you question my parenting? What single room wɔ UK? Wo ne wo ba boy, wotumi twa Red Label nsafon na waboa lɔke. You question my parenting skills? Me ba bia wɔ ne nani. You question my parenting? Hwɛ ne gyi mi bi. Sɛ me ne nnipa agyimi a na nnipa nnim nyansa a ɛwɔ sɛ yɛka nyansa kyerɛ nyansa ɛwɔ ha, menni w'atɛm, na mmom sɛ onipa bi ɛlack nimdeɛ a, yɛn ne wɔ sɛ yɛkyɛ nimdeɛ no. Wo ani wu o, otika nipa na abɛtena na ɔba aba w'anum saa na ne hia ni bɛbɔ atwɛdeɛ yi ho ayɛ ani wu. Wenya one person akora gyimifoɔ baa wayɛ gyefu na wompɛ gye mu bi nkɔ na wayɛ fusee sɛ paa a yɛgye ato nsuo mu siampɛ so. Wonim sɛ ne ba sexy journalist no wakɔfa wɔ bi kunu. Wo Linda wobɛtumi ahyia me in real life aba m'anim mpo, woba fom aduane, woba no akɔdi wɔ bi kunu ame abɔ ne dua no ɔnyɛ ɛnyɛ kasa wontumi nka. Woyɛ ntoma nka sɛ ka ayɛ afrɛteɛ yɛdu kɔ dwom koraa yɛ nyi sɛ ka yɛpa akyɛw na obi abɛka bi ama yɛ sɛ gye na wayɛ mmɔbɔ mo nyina moma no kakra ho. Na nneɛma bi a Afia Schwarzenegger te social media no so a ɔka na ɔde ne din abɔ ne ho asafohene wɔ kurom a sɛ yɛ mmɔ ne kyɛm so yɛnkana asɛm no me mɛka. Fantastic, ma mbɔ akɔ aba ɛmfa mmra The Honourable Channel, channel baako pa a Ghana ha nyinaa yɛagye atom o. Wokɔ wiase afa na nyinaa baabi a yɛagye atom. Mamefa seda piesie ne nkyia ɛma mahwɛfoɔ, My lovely fans, because ɛnyɛ mo a nka yɛnnuru ha, yɛnnuru baabi a yɛduru no. Enti mɛda mo nyinaa ase na yɛakyia mo nyinaa sɛ mohwɛ, mogu so a mohwɛ Ghana Update na mohyɛ ma afoforɔ nso nya bi sɛ yɛnyɛ deɛ. This honourable channel no, yɛka nokorɛ, Yɛsekyere ka nokorɛ kyerɛ nipa na sɛdeɛ mo nso mopɛ nokorɛ no, nokorɛ naa ne yɛbɛka. Yɛntumi ntwa nkontompo da, yɛntumi nni nnabrabasɛm da, sansa nokorɛ no ɛne yɛbɛka. Nti amananefoɔ, yɛda mo nyinaa ase. United States, UK, ebi koraa wɔ as far as China a mohwɛ yɛn. Fantastic. Nfa Nyankopɔn nhyira mo pa. All the African countries, baabi a mowɔ a mo nso mowɔ bi, Nigeria, Congo ɛne n'asɛfoɔ a mohwɛ yɛn nyinaa, in fact, we love you all. Na yɛdeɛ yɛnim yie ɛsɛ adwuma pa ɛne yɛyɛ ɛde ama ɔman Ghana. Mpanimfoɔ kaa sɛ wɔn nsom wɔn nsom wɔn ne nipa. Nti sɛ ɛba ne sɛ Ghana bɛyɛ yie a, mesɔ fa baabi. Na wo nso a wohwɛ me no, wo nso asɔ fa baabi. Na obi nso asɔ fa baabi. Na mpanyinfoɔ nso asɔ fa baabi. Na yɛn nyinaa yɛaka abom ne yɛasɔ Ghana mu na yɛayɛ Ghana yie. Ɛsiane sɛ mpanyinfoɔ bɛyɛɛ bi nti yɛ a ne yɛtaa ka ne sɛ ɛyɛ a nimdeɛ tra so kɔntɔnkra ne nea pɛsɛmenkominya nti Nnipa bi wɔ hɔnom a ɛyɛ a na nnipa bɔne na ahyɛ wɔn ma. Na mmom no, sɛ yɛbɛyɛ bi atoa soɔ ama mpanyinfoɔ a wɔn de wɔn mogya ɛbɛguiɛ ɛmaa ɔman Ghana nti, nti yɛn nso yɛgu so a yɛyɛ adwuma pa no ɛde ɛma ɔman kronkron Ghana. Wonim sɛ 21st of September biara ɛyɛ Ɔsagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah Ɛyɛ n'awodaa nti yɛyi de si hɔ na yɛ celebrate no and in fact this is a nice one a Nyame ɛyɛ adom a in fact yɛn nso yɛfa saa akonya wei so na yɛka sɛ eh, deɛ the founder of Ghana mm, deɛ eh, obi wɔ hɔ no ma wɔyɛ a wɔnte aseɛ but the founder of Ghana eh, yɛn nyinaa nso yɛma no awoda pa baabi a obi a Nyankopɔn mfa ne kra Ɛnsie yie twa ɛsa pa a ɔbɛtwaa no wɔ ɔman Ghana mu no yɛn nyinaa nso yɛhu no bi. Adwuma pa sɛbi ebura sɛ deɛ ɔforo dua pa ne epia noɔ nti adwuma pa a wɔn bɛbɔ yɛ ne adeɛ ne nyinaa no ɛka ho bi. Nnipa bebree no ayɛ adwuma ɛwɔ ɔman Ghana mu a ɛwɔ sɛ yɛbɔ wɔn aba soɔ. Na sɛbi meme deɛ woyɛ adwuma pa na mebɔ wɔ aba so a that doesn't mean sɛ wogye mi a menka mɛka. Mm, mese mɛyɛ dɛn? Mɛka. Sɛ woyɛ adwuma pa wɔ Ghana ha na me mebɔ me nsɛm de ma wo a, that doesn't mean sɛ sɛ obi yɛ bɔne a ma me nka o, mɛka. Yes. Na yɛama nnipa bi kwan. Yɛama ni yɛn ankasa no yɛama nnipa bi kwan. ɛna wɔn tete social media no soɔ ɛna adwene a ɛde adwene nni wɔn tirim nti no wɔn sɔre asɛm bi efiri wɔn anum ba na wɔn ka abaayewa bi te social media no soɔ mmemmefra no abaayewa she is a lady yes ɔyɛ abaayewa she is a lady ɛte social media no so hɔ. Ɛna yɛse yɛfrɛ no sɛn ɛ wɔn ama ne din bi ɛyɛ a na wɔn taa bɔ din bi Asibola girls ɛho ahoɔ ɛsɛ yɛfrɛ no sɛ Asibola ne din no okonya firi Asibolanga fantastic saa na social media foɔ bi a wɔn ɛne yɛn interact no wɔn bɔ odin no kyerɛ yɛn na meme deɛ. Me menim no in the social media ne eh, the media fraternity emu sɛ yɛfrɛ no Afia Schwarzenegger. Fantastic. Saa abaayewa no na meka n'asɛm. Na ɛyɛ na mpɛn bebree no me mese menim de nti mensɛe ade. Na Sɛ asɛm ba a, menya aboterɛ. Madi abaayewa no keesi bi akyi ne maame bi ntɔkwa akyi akyɛ. Ma follow adeɛ no ara akyɛ. Enti menya aboterɛ yɛ postmortem ne embalming wɔ case no ho. Ɛna mese no, Ɔman yi kyia me, sɛ mamfa m'ano anto asɛm yi mu a, sɛ me ne nnipa regyimi a, na nnipa nnim nyansa a, ɛwɔ sɛ yɛka nyansa kyerɛ nyansa. Ɛwɔ ha. Menni w'atɛm, na mmom sɛ onipa bi lake nimdeɛ a, yɛn na ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ no nimdeɛ no. Nyansa kyea me a nea ɛkɔte ne nɛ ɛde ɛbaeɛ na ha ɛyɛ Attention TV so Kenivasty Foundation ɛna asem asem de dwumadie ɛresom mo ne number 0548302985 aha ɛna mede bɛsi makra mo.